Abusua nti akwada yi ɔwɔ duo na sisi a wabɛyɛ hema ya akonya wabɛdi ɛyɛ ɛwɔkugua ɔkɛre apɔntendɔm hene ankɔbea hema na sɛ yɛhwɛ mu di a Ghana ha ɔno ne ɔhema a osua paa mfie 10 years ɛna saa bere na sɛ akonya so ɔhema a ɛwɔ ɔkugua ɔkɛre. Right, abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ yi nyinaa ɛma yi ne ho akɔ aba ɛde ba by Grace TV ɛso abusua mesrɛ meka ho madaroma sɛ da bia meka no mesrɛ wobɛka yɛ ho ɛwɔ channel yi so a na subscribe to the channel ama me mesrɛ na afei watɛn ne notification wowie a na wahyɛ ama foforɔ nso ɛnyɛ bi ahwɛ menim sɛ ɔbɛyɛ nti nyame hyira na ɔnyɛ wo so akoma so adeɛ mfama abusua nsɛm wɔ asi wɔ yɛ man mu ɛne abɛbie mu a yɛde mu ama ne ɛbɔ nyinaa ɛbɛsom yɛne ahwɛfoɔ na bibia ayɛ asomdwie na saa bere yi aputupu nsɛm aba no baako ɛne sɛ korɔbea asante kɔtɔkɔhene dodoɔ biribi yi nyinaa yɛwura kuntum kantan bɔ hɔ hwɛ di ampo nyankopɔn ada romanti bɔko nsɛnsɛm mekyerɛ bɔko ntɔkwa yɛa ne mfie bebree ni ɛdi ɔman yi nya ama ɔman yi kyɛ sɛ yɛsi apeneɛ no saa bere deɛ nananom ada roma ɔdomankɔm ada roma korɔbea asante kɔtɔkɔhene kakraa bi na waka wie ama asomdwie aba ama obi ate ne ho ase sɛ ɛbɛyɛ asomdwie bɛkɔ so wɔ bɔko na watimi waka bebrebe nyinaa ɛto ɛbɛtwa nti krataa ɛfiri manhyia kɔtɔkɔfie aba yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ ana afei nso abusua wonim sɛ wokɔ awukugua ɔkere ɛman mu ɛwɔ Akuapem man mu a akwadaa yɛ wɔnya mfinhyia 2 nanom de da si akonnwa so sɛ ɔhema yɛ saa bere kwa mentimi nkasa akwadaa bɛka sɛ mea me nana hema akwadaa no wɔ mfinhyia 10 years ɛna saa bere ɔbɛtena ne nananom akonnwa so na ɔso nananom tuo mu a ɔbɛsom sɛ ɔhema akwadaa no ho asɛm kakra ne sɛ yɛde nyinaa ɛbɛba na yɛde abɛsom nti yɛnhyɛ aseɛ mfiri krataa yɛ mfiri korɔbea asante kɔtɔkɔhene manhyia kɔtɔkɔfie Asantehema nyinaa hemfiri mabɔ mu ase yɛwura wadaroma aba fa bɔko nsɛnsɛm ho na yɛnkyerɛ mu ɛna nyinaa yɛnte aseɛ nti krataa na ɛda so no yɛ a ɛfiri manhyia kɔtɔkɔfie wohwɛ sɛdeɛ ahyɛnsodeɛ ɛda soro a ne nyinaa ɛkyerɛ yɛ a ɛyɛ November bosom yɛn da ɛtɔ so 2 wɔ afempem mmienu ɛne aduonu num yɛ na krataa yi ba abɔnten na yɛkyerɛkyerɛ mu ɔsɛ manhyia palace is pleased to announce that His Majesty Otumfour say to the second Asantehene Mabomwase has scheduled 2 days, November 30th and December 1st, 2025, for what is expected to be the concluding session of his mediation in the Bawku Chieftaincy conflict. Na say, sabi, menhyia ahemfie kama man say nyina ate, sɛ nyina yɛwura Asanteman nyina yɛwura korɔbea asante kɔtɔkɔhene dodo biribi yɛwura Otumfour sɛ tu nyame kɛse yɛ ɔtɔ so mmienu na daroma akoma pan na botre nti ɔde nam mmienu asi hɔ yɛ bosome du baako yɛ wɔ mu de ɛtɔ so aduasa ɛne bronya bosome a yɛbɛwura mu yi ɛyɛ bosome du mmienu mu de di kan 30th November and 1st December esi hɔnom sɛ ɛno ɛna yɛwuranom gye ne yie paa sɛ bɛyɛ ɛnam mmienu atwa to a ɔne ɛfa ne yɛfa yɛ a ɔho bɔ ne bɔko ntɔkwa nsɛnsɛm no ɛbɛtumi akasa deɛ atwa toɔ koraa na wɔn nyinaa akɔ bankum asiesie ama asomdwie aba bɔko ama bɔko ahensɛm ayɛ degya no ɛto atwa na obi ate ne ho ase ama yɛahwɛ ɔman Ghana mpuntuo afei yɛtoa so bie mu a krataa ne sɛ aka biribi yɛntie ɔse His Majesty praises both sides for their positive approach to the mediation so far and appeals to all concerned to avoid any actions likely to affect the progress towards a lasting solution to the Bawku conflict. Necessarily, yewura ebo afanu nyinaa mekyerɛ fane afanu nyinaa baso. Sɛ wɔn nyinaa de akɔmɔ pa ɛne die ɛne buo ahyɛ aseɛ na wɔde atɛkyerɛ ama nsiesie no afiri baabi abɛduru baabi na ɔsan ɛsrɛ fa yɛ a aka nyinaa sɛ ɛne die ni abraseɛ kwan so ɛma obiara nkutu anamon bi ɛma obiara nkɔyɛ adeɛ bi ɛma obiara nkɔka asɛm bi yɛ sɛbi ɛbɛtumi ɛde ɔhaw ne oye na aba na ama baabi ananom aka asɛm na bɛduru no ɛbɛsan so akɔhwete nneɛma mu ama ate afa so akɔfa ɔhaw ne amanneɛ ɛde aba bɔko nsɛnsɛm nti wɔdeɛ yɛwura nom de nkotosrɛ paa ɛna ɛma ɛyɛ ɛfa ne ɛfa a wɔn ho ɛbɔ ne nsɛnsɛm yi mu mekyerɛ kusa asefoɔ ɛne mamposifoɔ ɛne wɔn aka nyinaa sɛdeɛ wɔn nyinaa taa yɛwura nom akyi na biribi ayɛ asomdwe de abɛduru baabi aduru yi na aka mmerɛ kakraa bi yɛ ɛwɔ broni bɛka sɛ the concluding part no wɔn nyinaa ɛmmoa na wɔn fa akoma pantae korɔbea asante kɔtɔkɔhene akyi ɛne Ghana man nyinaa akyi na biribi anya asomdwe ɛmmoa ɛmɛnya asomdwe ɛma bɔko man na ebi nka Ghana ɛne wiase nyinaa nti abusua krataa yi ɛfiri sɛ mɛde kan manhyia kɔtɔkɔfie ɛna aba abɔnten yɛ a ɔpanin a ne nsa hyɛ aseɛ ɛyɛ Nana Kofi Badu yɛ a wɔno ɛde yɛ chief of staff ɛnso ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie na wɔn sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene ahyɛnsodeɛ ɛbɔ so yɛkyerɛ sɛ yɛwura no asɛm ɛna abɛtɔ yɛn nti abusua yɛ nyinaa yɛde mpaebɔ pa
ɛne akoma pa ɛtɛkyire asɛ twɛdi ampo nyankopɔn sɛ wɔno a ɛnka yɛwura ho na wɔnom yɛwura na sɛ da ɔyɛ ne da no bibia nya asomdwie na mmoa ma Ghana ɛmfa ne toma pa ɛmfa nim sɛ yɛwura nyame nam so ayɛ bi pɛn ɔbɛsan yɛ bi biem na Ghana ne wiase nyinaa ni wahu ade fɛfɛ yɛ twɛdi ampo nyankopɔn ɛde adom Asanteman ɛne Ghana man nti busua wodi yɛde nyame ase nim sɛ nkyɛkora so dwe bɔbɔko na ama ɔman na fa ne toma pa fira na yɛnyinaa yɛtumi atumpo na nya no nko a yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu nso ɛ na nsɛm ahodoɔ yɛ a aba no yɛmfa mu ama ne bɔnsom ne nyinaa ne sɛ akwadaa yɛ wɔ mfinhyia du ɛde na si akonnwa so wɔ Hemaa ɛwɔ Akugua ɔkere ɛhwɛ busua nti akwadaa a mɛka na asɛm saa bere kɔ yɛntumi nkasa akwadaa Nana Hemaa yɛ a mɛka na asɛm ne ho mfoni ɛna ɛtwa guo no na ne din ɛne Nana Afua Kumiwa Nana Afua Kumiwa Sabri on mfinhyia du 10 years na yɛde natena akonnwa so sɛ wɔ Hemaa ɛwɔ Akugua ɛman mu ne nyinaa ne sɛ sesia Akugua ɔkere abɔntendɔm ankɔbea Hemaa ɛne Nana Afua Kumiwa yɛwɔ mfinhyia du 10 years a ne ho mfoni ɛtwa gu ɛwɔ afidie ne so nti sesia deɛ kame akɔyɛ sɛ Ghana ha ɔbɔ asesia ne yɛpɛ the youngest queen mother ɛno ɛne Nana Hemaa ne ho mfoni ɛtwa gu isan sɛ mfinhyia du ɛne wɔwɔ yɛ asisi akɔ Akugua ɔkere a ɔna yɛ abɔntendɔm ankɔbea Hemaa ɛnso ɛwɔ hɔnom na wɔtwe awieyɛ ɛnanom yɛ amammerɛ ɛde ne si akonnwa so mesrɛ meka na yɛ nam yɛnu na yɛwuranom de to si hɔnom a ɔmo yɛ amammerɛ de ne si akonnwa so yɛhyɛ aseɛ ɛyɛ memenda ɛyɛ bosom du baako mi de ɛtɔ so ɛnwɔtwe ɛwɔ afempem mmienu ne aduonu num ɛde kɔpem kɔsi ada afempem mmienu ne aduonu num yi bosom du baako yi mu de ɛtɔ so ɛnkron from 8th of November 2025 yɛ ana yɛ memenda Saturday yi ɛde kɔsi 9th of November 2025 ɛna nanom yɛ amammerɛ ne amane yɛ sɛ fata nyinaa ɛwɔ Akugua ɔkere ɛde ne tena akonnwa so sɛ Akugua ɔkere abɔntendɔm ankɔbea Hemaa ɛnso ɛwɔ ɛhɔnom nti sɛdeɛ ɛsiti ɛhyɛ aseɛ memenda na adeɛ kye kɔsi ada no so na no nyinaa wie dwumadie no sɛdeɛ amammerɛ ne amane ɛsiti no coronation ne kɔ so ɛwɔ ɔman tiase ahemfie yɛwɔ Akugua ɛyɛ na no kɔsi ada nti wedi yɛ nyinaa yɛ ka bom na yama na Hemaa tiri nkwa na yɛsɛ twɛdi ampo nyankopɔn sɛ wɔno anka ne ho na sɛbi anka ne mfie nkɔ ne mu nti na me kyerɛkyerɛ no na ɔntenten no ɛno no nyasa ne nimdeɛ yɛ wobɛtumi ɛde abu ne mman ma bibia ayɛ asomdwe nti dwumadie no ase mfoni no bi na ɛtwa guo no saa bere na anam ayɛ amammerɛ ne amane nyinaa wie yɛde natena akonnwa so na wohwɛ kora busu ade hwɛ mfoni no yie sɛbio ɔyɛ akwadaa deɛ nanso ɛberɛ na anam yɛ amammerɛ de natena akonnwa so wie no ɔhu sɛ sunsum no kora awura no yɛ ahenni no afata no yie paa na enya asɛm ketewa no korɛ saa na wɔsɛ ba sanse mpanyinfoɔ kora ka me ate bi sɛ di mesrɛ meka wo de adeɛ wɔ no di ɛnyɛ deɛ kɔm de no nti sɛ wɔ mfinhyia nkono mfinhyia du mmienu mfinhyia du no na wɔyɛ de sekan odi akonnwa na yɛyi a ne kwan so ano si yɛwuranom ɛde ne bɛtena akonnwa so nti wɔ deɛ ɛnana nyankwadaa sɛdeɛ mɛka no a nyame nka ho na ɔma wo nyini ɛmɛyɛ pɛn nipa ɔma wo nyini ɛwɔ akonnwa yi so ɛmɛsom ɔmanfo yie na ɔso mmra mfa soɔ ɛmfa ɛma ɔman Ghana titiri paa ɛne Akugua ɔkere ɛman na ebi nka ɛyɛ Akuapem man ɛne wiase nyinaa na busuo nso yɛka Akugua nso deɛ a yɛ asante Akugua yɛka yɛ abakɔsɛm a yɛka bi ka ho paa sanse hɔ ɛna obiri Confl mekyerɛ obiri Confl anɔkye ofiri yɛ nim enkode obiri Confl nso ɛde bɛbɔ Asanteman nti ɛne ɛna nyinaa yɛdie mu a yɛ yɛma na Hemaa tiri nkwa nyame nka na ho na bibia ɛnya asomdwe na wode yɛnhwɛ mfoni bi deɛ course wankasa bra na sukuufoɔ wɔne a wɔni mu wɔn nyinaa bɛka ho bi abusuanto hwɛ mfoni atwa gu ya na sukuufoɔ wɔne ɔne ɔmkɔ school ɛna wɔn nyinaa baeɛ ɛbɛta n'akyi ɛsɛ twɛdi ampo nyankopɔn nsɛm hyira ɛde maa no nti abusua mfoni wɔ so yɛ bra na Hemaa ɔne ne mpanyinfoɔ na anoma te nkonnwa wɔn nyinaa ɛyɛ amammerɛ yɛ sɛ fata te wo sɛ ne snap ne adeɛ nyinaa na ɛdi ahim no nyinaa yɛ amammerɛ na bia ti wɔde ne fa amammerɛ ne amane bi yɛ sɛ fata sɛ yɛ akamfo yɛyɛ sɛ deɛ obi asi akonnwa so no ti gyiri yie pa sɛ saa bere yi a anoma yɛ amammerɛ nyinaa wie no ɔnyɛ akwadaa mfie du ne biem na sunsum ne tumi abɛtena ne mu yɛ ɛbɛboa ama wayɛ mpanyin nneɛma nko a ama ne kuro no ɛto mpɔn ama ebi aka Akuapem man Ghana man ɛne wiase nyinaa na busua sabe hwɛ mfoni atwa gu ya ɛne yɛ bra na nanom ayɛ amammerɛ ne amane nyinaa agye Hemaa yɛ atom awie ɛna ɔde ne tum pasa ɛwɔ mmɔnten so ɛkyerɛ amansa nyinaa sɛ saa bere deɛ Hemaa foforɔ yɛ a waba na ɔno nso ɛba bɛsom sɛ Akugua ɔkere abɔntendɔm hene na nkɔbea Hemaa
ene na hema held ne tum pasai na yabane tim kwase medike aka no yesre oba de nyankopon nsem hira e de ma no pa so won ka no ho ọma ataban no enye kese won so ọma de nyina ni mu ano na ensini ye wo Awurade Yesu Kristo de mu amen tiema na fu akumi wa eti enkwa buzua edi nyina bepem ha me de kwabena usu me da se sa woje bre na ohwe me bre pam ye behia nyame nka ho na mom kai se nyuma ko bi adaroma na so yasne emedi dwumadi ebre o abuzua edi kan eye obi trading enterprise ye Kumasi South Central Junction misrel o pata de papa o pempa wa papa any perfume papa de amesrel wa hopefully na etwa gon tutumika na Kumasi South Central Junction na ko jinta de papa wa papa ne perfume papa our obi trading enterprise omo number na etwa gon di fa na frɛ omo na bibia nkoyin fama ma ba wa na adwuma ho oni mti e de ahobrase na odo e beje ofeso na bibia akoyi enso e de ama Abuja Sansu na me Confl Better Grace Financial Services at the amount Mr. Meka Ghana for more America Ghana for ya more Canada Mr. Mo Better Grace Financial Services a intermediary financial group ya omo ahwe adwuma wo ya bra wo boni sika ba wo nsem a to ma insurance company papa edna ma edna bata on otimi no matu na ma na dachi bi okwa ho yehia mu a ho ankyerɛ enye no nko a se bo nyame mpa ese mo ha ne amane bi ama na emom wo no sie sika na kodo ho jiem na duru babi na hia sika obetam sika boom di ama yes sika boom obetam di ama na wonye tuo bia tax free umpe we na din na opebusu nti ne die mu a fa number etwa gu mi ame maame ohene redan na kusi na that was saying here ono ne kofar by e de ma Better Grace Financial Services e de maame twetwe nkomo beto ne bo ase na ocheche ne mu nyina akyerɛw na bibia akoyi e de ama se wonti bibia simpo na pese ofre me awde frɛ number no me ame number ko egu video na se ne bi ofra abusua beto ne bo ase na me ama connect wa maame na de ohia bia ne nkyeremu bia o de asomo Better Grace Financial Services and I just say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Se bi ubenya sika se mu fa ho die pa de abusia. This is what ho abata Better Grace Financial Services. Wo mo ya ba ko pe papa no. Eno ani wo mutimi sere wo fa ma me number wate na ntwetwe nkomo na obeka se kwabena usu kan. Unu hu da biara da. Bibia be koyi e di ama asonjue kwan. So me din e de kwabena usu. Me da se sa wo je bre ekan ho nyame nka ho brepa me bihia makrao bye bye